Abusuafoɔ, yɛama mo akye ama mo akɔ aba ɛberɛ aso sɛ ɔman mu ne ama wodɔ bi so nsɛm a yɛaboaboa no anɔpa yi yɛba ne yɛde ba bɛsom mo. Nsɛm no dɔɔso na pɔ so na pɔ so nie. Ɛmfa ho demonstration yɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ Nkrapopene mantam, ɛmfa ho ne warnings ahodoɔ a aposifoɔ de maayɛ no, demonstration akɔ so. Emu nsɛm deɛ bebrebee anɔpa yi yɛde ɛbɛbrɛ mo. CPP amanyɔkuo no ɛkyerɛ sɛ ɛnora na akɔ akɔyɛ Ɔsagyefo Dr. Kwame Nkrumah birthday no, mmeranteɛ ne mmabaawa no n'ani so adehunu ne nneɛma a na ɛsi n'ani soɔ no, yɛma so na yɛmfa nkyekyere ɔma yie. Ɛna abusuafoɔ, yɛde mbɛkɔ Shama ɛne ne mpɔtamu topayɛ bi a ɛpayɛ ɛma nnipa binom teteyɛ pirapirayɛ, ebi ewuyɛ no. Sɛsɛ deɛ NADMO mpanimfoɔ ɛne fire service mpanimfoɔ de ato dwa sɛ wɔn ewuyɛ, wɔn a wɔn nan teyɛ, wɔn a wɔn nsa teyɛ nom ne adeade nyinaa no, wɔn aboa no nyinaa no awie. Abusuafoɔ, wei ɛne afoforɔ pii ɛne akeka si ani ayɛ ne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara nɔpɛ yɛ ba na yɛde aba bɛsom wɔ mede ɛde nana yɛ ɔbɔ amale bi abɔga. Abusuafoɔ, yɛnyɛ brɛ no afei nsɛm no yɛnkɔ mu ankasa mfa ɛma mo. Demonstration kɔ so wɔ nnura ɛma emu nsɛm deɛ bebrebee. Abusua, polisi adwuma de bɛto dwa sɛ demonstration a na nnura na ɔmo kɔ akɔyɛ no, wɔn ani tumi, wɔn ani ho kwan sɛ na wɔsɔ ɔmo yɛ, nanso kyenkyerenkyene a ɛne etwubo yie etwubo yie ne ba so ɛma ɛkɔ wiaseɛ na kyerɛ sɛ dɔm no dodoɔ no a apolisifoɔ akyekyere wɔn ne mpanimfoɔ wɔn di anim ɛma saa demonstration no ɛkɔ soɔ, na wɔn de wɔn kɔ gu Greater Accra Regional Police Command, ɛto wɔn pete police stations ahodoɔ a ɛwɔ Nkrapompene mantam no mu no. Wɔn mpanimfoɔ binom ɛkɔbɔ dɔmpem ɛwɔ police station ahodoɔ a ɛwɔ Nkrapompene mantam a wɔn nsɛm a wɔn ka nyinaa ɛne sɛ wɔn anyi wɔn nkurɔfoɔ no amma wɔ no mu a, ɛne ɛne enum bɛsiri pɛ ɛwɔ police station a ɛwɔ Nkrapompene mantam mu nyinaa, na wɔn mpanimfoɔ no binom wɔn nsɛm a wɔn de to dwa nie. They never serve anybody. Okay, they had to reach Oliver and then later Oliver was not around, so they couldn't serve the letter to Oliver. And so they have not served anybody any letter. And it was just yesterday around 3 that they said they just released a press statement that they have served the people with letter, serve us with letter. Meanwhile, we have not received anything. Nobody has given us any letter. So which letter are they talking about? Who did they serve the letter? What demand right now is for them to release the people. None of the people over here has committed any crime. You get it? We are citizens and we have the right to protest. So you can't just come and mass up and be arresting citizens to just for nothing. People exercising their democratic right, you just come and then arrest them, telling them that you serve them a court notice. When did which of the police serve who notice? Which of us did they serve a notice? Is it Oliver or who? They never serve anybody any notice. Yesterday, 3 o'clock, that they just released a press statement that they have served the organizers with a court letter. Meanwhile, none of us has received anything. So that one is just a kind of a intimidation they are trying to do to the people, and we do not accept it. So right now we are telling them to release the people inside over there because none of them have committed any crime. In fact, the people who have committed crimes are the ones with the billions of dollars in their rooms, millions of Ghana cedis in their rooms, and the people, the numerous scandals and the stealing and thievery. Those are the people they have to go and arrest. These citizens have not committed anything, and for that matter, we are calling for their release. They are not releasing them for what? They have not committed anything. So why are you still keeping them there? I have this pain. Like, Ghanaians are so timid. We are just sitting down. One person is destroying the whole country, and nobody seems. Akufo is destroying the country. The person is destroying the country. During Mahama's time, people were hitting on the street, rough rough, demonstrating. But under Akufo-Addo, the moment you speak up, you are arrested. The moment you open your mouth, you are arrested. Meanwhile, these people are stealing. They are stealing. They are destroying the country, and nobody wants to speak. When you speak, you are arrested. What kind of democracy are we practicing? Look at what this Jean Mensa, EC chairperson, one person, EC, one person can shut the whole country up. Before toa a NDC tan na nyɛ saa ɛnso bisa sɛ de container sɛ na nipa yɛtumi yi wɔ Tema port, ɛna wontumi nyi Corolla. Corolla, 64,000 duty. Mahama tana duty ɛsɛn 35,000, ɛnɛ sɛ 64,000, ɛnɛ nipa dodoɔ sɛ na etumi didi mprɛnsa da koro. Abusuafoɔ, nti wei yɛ ɔmo mpanimfoɔ no binom ɛna na ɔmo kyerɛkyerɛ ɔmo nsɛm mu de kyerɛ yɛn no ɛkwan a ɔmo de ɔmo nkurɔfoɔ afa so wɔ Nkrapompene mantam, demonstration a ɔmo ɛyɛyɛ, ɛna na ɔmo kyerɛkyerɛ sɛ nipa sɛn ne nnɛ mprɛnsa dako obetumi aka sɛ wɔtena ase no wɔdidie, ɛna nipa dodoɔ sɛn ne nnɛ ɔmo kra nneɛma ebegu Tema harbour anaasɛ Takoradi harbour a wɔn etumi yie. Ne nyinaa yɛ atete ne atepoyɛ a Ghanafoɔ yɛfɛ mu a yɛnyɛ kamafoɔ biara ɛna ɛde yɛ aba abɛduru baabi a yɛduru yi. Na abusua, ɛbaa se yɛakyekyere dɔm no bi as ɛde ɔmo ahyeta police station ahodoɔ a ɛwɔ Nkrapompene mantam mu no, na kyɛ sɛ ɔma lɔyafoɔ so so adwuma asɔre, na lɔyani baako ne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ akyirikyiri mu sɛ baabi aduro no deɛ, kyɛ sɛ ɔmo ti na ɔmo de bɛpempem mu a ahwɛ so mbɛnya bail ɛde ama wɔn nkurɔfoɔ yi. Were arrested in batches. The first batch has been dispersed across different cells. I don't know how true that is. I have seen a few of them inside the, the cells here. I am told that there are others in, in, in interrogation. I've seen a third batch in the, the, the regional command barracks. All in all, I can conservatively estimate that anywhere between 50 and 100 people, it could be more. Abusuafoɔ nti wei ɛyɛ lawyer ɛde ma ɛyɛ ɔmo a yɛakyekyekye wo nom no ebinom na na ɔkyekye nsɛm mu ɛde kyɛ yɛwura Bernard Mona edwuma bi atwa mu no ɔyɛ titire ne de ma PNC amanyɔkuo no wɔn nso so ɛkɔ hɔnom na deɛ ɔde ɛto yɛn anim nie. Akufo-Addo and the Ghana Police Service be told that anytime anyone resists peaceful change, violent change will occasion. We don't want to engage in violence, but if they push us to the wall, we have no other option. I thank you. Any fair idea as to the total number of people arrested? Well, so far as I counted, we have about 32 that have been distributed to the various places. Only Vormawor is currently at the railway police station. There are about 7 of them that are at the cantonment police station. Abusua nti wei yɛ Bernard Mona mmerɛ bi atwa mu na ɔyɛ titenani de ma PNC amanyɔkuo no yɛ a Arise Ghana kuo no soso no wɔde mu ntintiman ne yɛtee ne nka no a na ɔkyerɛkyerɛ mu deɛ wakɔ akɔhu wɔ Greater Accra Regional Police Command hɔ nom wɔn dɔm a kyɛ sɛ yɛakyekye wuo no mu de wɔn ahyeta police station ahodoɔ a ɛwɔ Nkrapompene mantam mu ɛna na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu de kyerɛ yɛn no. Na yɛn nuabaa Bridget Otu a wɔn nso so yɛ adwuma wɔ Metro TV ɛbɛtoo dwa sɛ apolisifoɔ kyee no. Ɛduru baabi koraa no, kyerɛ sɛ wɔde wɔn nsa kekaa no kakra, ebi kyerɛ sɛ wɔboro no, ebi kyerɛ sɛ ne mobile phone a na ɛkuta no koraa no, wɔgye de firi ne nsam. Kyerɛ sɛ nsɛm no kɔyɛɛ bebrebee. Ɛno nti yɛn nua Kojo Bafo a ɔto yɛn nkra de firi Nkrapompene mantam mu hyiaa no bisaa no sɛ mmerɛ a demonstration no rekɔ soɔ no, ɛdeɛ ade na ɛkɔɔ so wɔ ɔno ne apolisifoɔ no ntam. Bridget Otu nkyerɛmu a wɔde maa yɛn nie. Mepakyɛ o, ɛyɛ ɛnɛ yɛse Occupy Julobi House, ɛyɛ young people ɔmo se yɛayɛ frustrated ɛwɔ system mu, adwuma sɛm, korɔn no a ɛkɔ so, corruption a ɛkɔ so, ɛne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma ɛman no bɛyɛ yie. Ɛna afei so citizen biara wɔ right sɛ ɔbɛ protest. Nti ɛnɛ yɛse ɔmo ba abɔnten, ɔmo bɛhyɛ, ebi bɛhyɛ black, ebi bɛhyɛ red. Ɔmo baa yɛ a 37 police foɔ se wohyɛ red wonam sɛ ɛnɛ yɛakye ɔmo. Me mefiri Winneba ɛna meba, mamma ntɛm. Nti mebae na ɛmu sɛ ɔmo akye ɔmo. Nti mekɔɔ Flagstaff hɔ eh, house eh, Jubilee House hɔ ara. Nti mekɔduu Julobi House hɔ ara na ɔmo se eh, ɔmo nni hɔ, yɛde ɔmo aba police headquarters. Nti eh, eh, in fact yɛ spread ɔmo. Okay. Aha, nti menim sɛ ɛyɛ den a yɛde bi bɛba head. Nti mekɔ na mehwehwɛ Bakavoma hɔ, to be honest. Na mepɛ sɛ mehu deɛ ɔmo ne no kɔ. Me ne wo kasa, menim baabi a ɔwɔ. Obi se ɔwɔ ha anaasɛ ɔwɔ ha. But yɛ meyɛ sure paa sɛ ɔhyɛ ha. Ɛna yɛbaa, yɛgyina hɔ. Ɛna maame bi approach me sɛ ne ba a yɛfrɛ no Kevin, mpakyɛw maame no ne ba Kevin Boakye. Menyɛ sure sɛ wahu no fiti anɔpa. Ɔse ne ba no kɔbɔɔ ayi. Ɔse ne ba no No, mpakyɛw. Mepakyɛw bra. Mepakyɛw. Okay. Ɔse ɔpɛ sɛ ɔbɛba te sɛ wate. Ɛna ɔse ɔkɔ ama sɛ mekɔ yi sɛ mekɔ na mehwɛ sɛ mehu ne ba no ama no. Nti mebusa police no sɛ mesrɛ no ana. Ebia na eh, eh, apart from sɛ ne ba Kevin no, other people yɛ arrest metumi kɔ ebeli o because I am a good citizen and in good standing. Eti eh, yɛfrɛ no sɛ apart from that sɛ na young man bi sɛ ɔne me gyina hɔ. Ɔno so me sɛ sɛ yɛsɛ yɛfrɛ no Joyce. Asa na menim ne din. Ɔde ne phone na ɛyɛ spaces ɛwɔ Twitter. Eti mede ne phone no na ɛkasa egu mu. Yɛkasa gu mu o. Yɛkasa gu mu, yɛnyɛɛ hwee, yɛgyina hɔ sɛ yi, sɛdeɛ wo ne me gyina hɔ yi a, ɛna polisfoɔ no tu hyɛɛ yɛn so. Wɔn tu hyɛɛ yɛn so, wɔn grabe barima bi a wɔn bɛ, me deɛ wɔn a wɔn anyɛ yi, deɛ ɔyɛɛ ne sɛ wɔn retwe wɔn, ɔde me refra mpo sɛ mefa wiem mpo ni no, ɛna ɔtwee me. Abusuafoɔ, wei yɛ yɛn nua baa Bridget Otu a ɔyɛ adwuma wɔ Metro TV ɛna na ɔrekyerɛkyerɛ ne nsɛm mu de kyerɛ no sɛdeɛ ɛbaeɛ sɛ apolisifoɔ akye no, wɔn bo no kakra. Ɛkyerɛ sɛ nsɛm no kɔ yie bebrebe no na na ɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu de akyerɛ no. Na abusuafoɔ, apolisifoɔ de krataa baa abɔnten nnora ɛbɛtɔ dwa sɛ BBC nsɛmtwerɛfoɔ bi a wɔnom na wɔn wɔ demonstration ase a na wɔn yɛ adwuma sɛ nsɛmtwerɛfoɔ, apolisifoɔ kye wɔnom de wɔn wɔn kɔguu police cells. Na apolisifoɔ de krataa aba abɔnten nnora anadwo rebɛkyerɛ akyerɛ mu sɛ nokorɛ biara nnim sɛ wɔkyere BBC nsɛntwerɛfoɔ a na wɔaba reyɛ adwuma sɛ nsɛntwerɛfoɔ wɔ demonstration ase. Wɔse nsɛmtwerɛni biara nni hɔnom a ɔbaeɛ na deɛ na ɛrekɔ soɔ, wɔyɛɛ n'adwene sɛ ebia wɔreba abɛyɛ adwuma sɛ nsɛmtwerɛni, aposifoɔ de wɔn nsa kaa no, aposifoɔ kyere no, anaasɛ ebia aposifoɔ de no faa yakayakadeɛ kwan so. Maame Juliana Obeng a wɔno na ɛhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma Greater Accra Regional Police Command no na ne nsa hyɛ saa nkrataa wei ase a wɔn nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ nsɛm a ɛnenam mmɔntene soɔ sɛ nsɛmtwerɛfoɔ ɛbɔ a yɛ titiriw ne BBC reporters a na wɔwɔ kuro yi mu na nea na ɛrekɔ soɔ no na wɔreyɛ adwuma sɛ nsɛmtwerɛfoɔ apolisifoɔ akyiri wunom no wɔkyerɛ sɛ nokorɛ biara nni ɛyɛ saa nsɛm no mu. Ɛno akyi apolisifoɔ de atatoɔ sɛ nnipa mmaako mmaako 49, 49, na sɛ yɛne mo rekasa yi wɔakyekyere wɔn mu a wɔkeka nkrataa si ani na wɔde wɔn akɔ akɔgyina mmara ano. Ne nyinaa ɛyɛ sɛ Ghana yɛ Public Order Act no a Ayi yɛse act ayi ofɔɔ hwan hwan ne nyinaa wɔn abu so mm abu so amfa anyɛ adwuma efisɛ na ɔsɛ wɔn bɛgye tumi efiri apolisifoɔ nsam ɛɛ wɔn ɛɛtwerɛ krataa de brɛ apolisifoɔ na apolisifoɔ ɛyɛ sɛ wɔn ahoboa nsii nti saa da no a wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛyɛ demonstration no deɛ ɛnyɛ adeɛ wɔn bɛtumi abɔ wɔn banbɔ mu nti ɛbɛyɛ a wɔn ntu mfa nkɔhyɛ da foforɔ ɛno na wɔn ante aseɛ a ɛne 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 atwa obo yie atwa obo yie wiaseɛ na apolisifoɔ adoadoa mu sese deɛ Apolisifoɔ de krataa aba abɔnten kyerɛ sɛ nnipa 49, 49, na wɔakye wɔn mu a wɔde wɔn rekɔ akɔgyina mmara ano. Abusuafoɔ nsɛm yi yɛne di akyire deɛ bɛfiri ato biara no yɛmfa nka mo. Yɛtoa so. Ɛnora na yɛ Ghana yɛn mampanin a ɔdi kan, Ɔsagyefo Dɔkta Kwame Nkrumah, Ɔbɛnem Twereboɔ a yɛde ahɛsoɔ gyina taataa ne so agɔn papa na ɛyɛ ne birthday. Sɛ na ɔte ase a ɛnora na ɔbɛnya 114 years. Ɛnora ɛna na nka obenya 114 years Doctor Kwame Nkrumah sɛ na ɔte ase a ɛhɛɛ ne mfie a na nka wadie no no na n'amanyɔkuo CPP kɔyɛɛ birthday cake fɛfɛɛfɛ ɛkɔgyinaa ɛyɛ ne mausoleum a ɛwɔ Nkrapompene mantam mu too happy birthday de maa no twaa cake no mu ɛno na CPP wɔn chairperson Maame Nana Akosua Frimpong Asapong Kuma Nkrumah de afutuo kɔma mmeranteɛ ne mmabaawa no sɛ, sɛ yɛse Nkrumah nwui, Nkrumah never dies deɛ a, na 21st September biara no, papa no yɛn nyinaa twa hyia di afoofi de hyɛ no animuonyam deɛ a, na ɛne yɛn nhyɛaseɛ, n'anisoadehunu, nneɛma bi a na ɔde asi n'ani soɔ no, yɛntoa so na yɛmfa yɛn ani nni akyire na yɛnhwɛ sɛ yɛn man no ɛbɛgyina yie. Ne yɛbɛ celebrate adeɛ kye na adeɛ sa Ghana nso so mpagya ɛno nti na nnɛ meka kyerɛ youth wɔwɔ ha nyina ɔmo ba yɛ nipa ba ha ɛyɛ mesi youth bia a wotie me ne sɛ wowɔ ɛɛ Ghana sɛ wowɔ aburokyire baabi a wɔ biara no the dream must continue botae ne na esi ɔsagyefoɔ ani so na ɔde hyɛ aseɛ no ɛyɛ botae kɛseɛ a Sɛ yɛantoa so a ɛnyɛ yie. Mepɛ sɛ meka kyerɛ obiara nnɛ sɛ CPP foɔ, yɛn yɛbɛ celebrate Ɔsagyefo but yɛ celebrate CPP. Abusuafoɔ nti wei yɛ Maame Akosua Frimpong Sarpong Nkumah Nkumah a ɔyɛ Chairperson de ma CPP amanyɔkuo no yɛtee ne nka no wei yɛ nkyerɛmu a wɔde ma yɛn. N'anim akyire na Twɔtwɔfoɔ panin de ma CPP amanyɔkuo no Nana Yaa Akyɛmpem Gyantoa Ɛso so de kakra sɔ so. Sɛ yɛ a na ɔdi yaw yaw paa wɔ ne mu sɛ wobɛte yɛse yɛ IMF foɔ abɔ yɛaba so yɛrekɔ akɔgye bosea no oo yɛse yɛabɔ yɛaba so ɛna hwan hwan kyesɛ nsɛm no prekese no wɔse ei enti Kwame Nkrumah ne Ghana no paa na ɛnie ɛna ɛnɛ deɛ kyɛsɛ bosea nko ara ɛna yɛde te kuro yi mu a yɛregye abasobɔ wɔ bosea bɔ ho. Nana Yaa Gyantoa. Deɛ ɛna. Sɛ Kwame Nkrumah te ase nnɛ a, ɛnyɛ adeɛ a anka n'ani bɛgye deɛ ɛrekɔ so yi ho. Sɛ ɛnnɛ yɛwɔ debt over 680 billion, ɛka a yɛde. Wohwɛ world a, IMF a designate sɛ Ghana ne akura a ɛde ka paa a yɛntumi mmanage yɛ finances. Yɛhwɛ even concept a, Kwame Nkrumah concept koraa aban wei afa, one district one factory, wɔn ntumi nyɛ because Kwame Nkrumah na ɛde one district one factory baeɛ. Sɛ Every factory a osii yɛ biara na ɛyɛ close to a resource in the district. Ɛnɛ the way a country no ayɛ no, ɔno ara ne free SHS a ɔstarteɛ, free education ɔstarteɛ from the north, at atete apansam. Abusuafoɔ wei yɛ Nana Yaa Akyɛmpem Gyantoa a ɔyɛ twɔtwɔfoɔ panin de ma CPP amanyɔkuo no. Wei yɛ nnora. afofie a yɛdiiɛ de kae yɛn mampanin a ɔdi kan na n'amanyɔkuo no de saa nsɛm yi ato dwa. Na ɔsagyefo no da yi ara na ɛnam soɔ ma panin kwankyerɛfoɔ a ɔda Ghana Trade Fair Company ano, Dɔkta Agnes Adu aka akyerɛ Ghana ma adehyeɛ asrɛ Ghanafoɔ sɛ baabi a yɛaduro no deɛ Made in Ghana nneɛma yi, Ghana ntaadeɛ, Ghana mpaboa, Ghana aduane, Ghana biribiara, ɛno na sɛ nka yɛde yɛ yɛn ho na yɛasom na yɛapia no yie a, nka ɛbɛboa ma ɔman no atu mpɔn. Ne deɛ yɛ mandate no deɛ da biara ɛyɛ the same thing, we support local producers, we support local economy. Wei no deɛ ɛma no yɛ soronko ne sɛ yɛde Kwame Nkrumah awoda nso aka ho because ɛnnɛ no wofa baabiara Ghana ha nyinaa no a obiara celebrate Kwame Nkrumah. Nti yɛde asi yɛn ani so sɛ ɔno na na ɔyɛ first president a ɔno ne vision no yɛ industrialization. Nti sɛ ɛhe bio na yɛde bɛkɔ except Kwame Nkrumah Memorial Park. Na. Abusuafoɔ nti wei yɛ Doctor Agnes Adu a ɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ da Ghana Trade Fair Company ano ne yɛte ne nka na ɛno akyire Ghana Tourism Authority panin paa Ɔpanin Akwasi Agyeman nso so no de ebi sɔ so sei. So ɛyɛ no one D one F no ɛne deɛ ɔyɛ m'ani gye da paa sɛ ada a yɛ celebrate yɛ ayɛ papa yɛ adeɛ ɛɛ ɔsagyefo Dr. Kwame Nkrumah yɛnum sɛ sɛdeɛ na Ghana ho hia no ɛne sɛdeɛ na n'ani so ade hunu baako ɛyɛ industrialization te sɛdeɛ ɛyɛ papa ɛɛ Nana Addo nso ɛyɛ no one D one F no ɛne industrialization nti ɛna a yɛdi ne awoda yi Wohwɛ sɛnea Ghana products a abegu Kwame Nkrumah Memorial Park a, na ɛyɛ me anigye. Me feel sɛ ɔwɔ ha a, ka n'ani bɛgye sɛ ampa adeɛ a ɔkaeɛ sɛ yɛnhyɛ yɛn ataadeɛ, yɛnni yɛn aduane, yɛnyɛ yɛn nneɛma na yɛndi yɛn ho so yie no, ɛba mu. Nti wohwɛ products ɛwɔ ha a, ebi wɔ hɔ a ntaadeɛ no ɛfɛ, ebi wɔ hɔ a nnuane no, Abusuafoɔ nti wei yɛ Ɔpanin Akwasi Agyeman a wɔda Ghana Tourism Authority ano ɛna ɔno nso so yɛtee ne nka. Ne nyinaa ɛyɛ Ɔsagyefo ɛnora ne birthday a ɛkɔ soɔ ɛna wɔn ɛde saa nsɛm yi ato dwa. Yɛtoa so na yɛde mo akɔ Ellembelle Abatɔ mpasua so. Abusua ɛbɛtɔ dwa sɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie ma adehye a ɛwɔ Ellembelle Abatɔ mpasua so wɔ Atɔeɛ Mantam mu, Honourable Emmanuel Armah Kofi Buah ɛne ne DC yi ɛde afe so ɛde abɔ mu a Ɛka dɛ, ɛka wedeɛ nka kɔyɛ pere pere pi wei nsɔm fa wowɔ no fa hyehyɛ no. Abusuafoɔ ne nyinaa ɛyɛ sɛ yɛse kwan bi a ɛwɔ mpɔtam hɔ nom a potholes agye abɔ soɔ ɛna MP yɛɛ n'adwene sɛ agya wɔboaboa mmeranteɛ ne mmabaawa no na wɔn akɔ akɔtetɛɛ mu kakra sɛ ɛbɛyɛ na wɔn a wɔrekɔ adwuma, wɔn a wɔretu kwan, adwadifoɔ ne adeade wɔn ho bɛha wɔn na adrabafoɔ nso so ho atɔ wɔn nom. Kwansini. Ɛna DC yi baa sɛ adwuma no nyɛ ɔno na ɛyɛ na ɔmo de ama kɔntrata ɛwɔ sɛ kɔntrata bɛba bɛyɛ adwuma no nti MP ntwe ne ho nkɔpɛ ne baabi nya na onyae sɛ wɔde ɛyɛ saa adeɛ wei ba abɛgye fans no oh nteaseɛ anyɛ adwuma mɛduru baabi no na kyerɛ sɛ mɛma no mmienu ɛka dɛ nka ɔmo ɛne ɔmo akyitafoɔ ɛde ɛbom na ɛno ɛna DC yi Honourable Akwasi Bonzo ɛde nkyerɛmu aba sɛ saa nsɛm no a ɛkɔ kɔmɔntene so sɛ wɔno na ɛkɔto hyɛɛ MP no so ne adeade no ɔse nokorɛ biara nnim deɛ ɛteɛ ne sɛ kwan no Wɔn de ama kɔntragye a kɔntrata reba abɛyɛ so adwuma. Ɛna MP sɛ wɔno no mmom na ama kɔntrata no sika so wɔmfa mmɛyɛ adwuma no wɔ aberɛ a ɛnyɛ nokorɛ. Nti ɔno koraa deɛ ɔno na ɛdii kan wɔ hɔnom a na ɔrekɔ akɔhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ kɔntrata no a aban maa no sika no wɔyɛ adwuma no anaa. Kwansini na MP ne ne dɔm baeɛ a ɛka agya nkɔm ba abɛsi bam noɔ no de si yi nkyerɛmu nie. Kwan a yɛka ho asɛm yi, ɛyɛ kwan a part of a 43.8 kilometre road a aban de maa contract 2020. Nti me as DCE, me na mede contractor no kɔɔ site wɔ Wiɛbo a yɛde adwuma no hyɛɛ ne nsa on September 2020, 2 years nie. Na contractor no gu so a ɔreyɛ kwan no, GMPC foɔ na ɛfɛ kwan no ho ka. Kwan no ho ka nyinaa yɛ GMPC foɔ. Na ogu so ɔreyɛ no, ɔreyɛ drainage, culvert, culvert. Ɛsiane sɛ ɔyɛ culvert nti ama kwan no asɛe. Na last month ɛna mefrɛ contractor a ɛyɛ Memphis Metropolitan ɔmo director sɛ director kwan no obi adu no ɛɛ asɛe nti drivers no fa so a ɛha ɔmo nti bɔ mmɔden na bɛsiesie so ma yɛ sɛ kootaa koraa na wonya ngu so a wode twa so ntumi nfa so ɛna Memphis ɛkyerɛ me sɛ nsuo ɛɛtotɔ nti ɔsrɛ me sɛ nsuo no brɛ ase a ɔbɛyɛ ba abɛyɛ ɔbɛtwa so ama yɛn na yɛatumi afa so kɔpem mmerɛ a ɔbɛyɛ kootan no ɛyɛ under contract sɛ ɔsɛ ɔnni but MP na ɛsoma no na mesɛ okay saa deɛ a sɛdeɛ ɛteɛ no me ankasa. Mekɔ akɔhwɛ sɛ ɛyɛ different different person ɛna waba sɛ ɔbɛyɛ adwuma anaasɛ ɛyɛ the same contractor. Nti mekɔduu hɔnom, wohwɛ video no a, mapark me car ɛna mefrɛ contractor no ne boys no a ɛwɔ site no sɛ o, maba grounds nti adwuma no a ɛkɔ so no, mepɛ sɛ mehu sɛnea ɛteɛ. Nti megyina hɔnom na MP nso firi ne car mu ɛna ɔto hyɛɛ me so. Ɛba ɔne ne partyfoɔ bebree, wohwɛ video no a, wɔn a ɛdi n'akyi nyinaa yɛ ne partyfoɔ. Abusuafoɔ nti wei yɛ DC a ɔwɔ Lembele abatoɔ mpɛsoa so deɛ yɛtee ne nka no nti wei yɛ video a ne nkeka Denko ne ne MP Emmanuel Armah Kofi Buah de bɔ mu na abusua neɛ ɛteɛ ne sɛ DC yi ne yɛ NPP ni so ɔte aseɛ ɛna MP no yɛ NDC ni nti ɛnyɛ nwanwa ɛhɛn ɛyɛ nwanwa ɛnyɛ nwanwa ɛhɛn nti ɛno no abusuafoɔ yɛmfa mo nkɔ hyɛma abatoɔ mpɛsoa so ɛ ɛbɛtɔ dwa nawɔtwe nawɔtwe mmienu nie sɛ topaeɛ bi akɔ akɔpae ɛwɔ quarry company bi a ɛwɔ hyɛma abatoɔ mpɛsoa so kuro a yɛfrɛ no sɛ Antɔ Aboo so ma ɛwi aseɛ ebi nsa tetee, ebi nan tetee, ebi wui, ebi pirapirae pa ara. Na na nnipa no a ɛwuwuiɛ ne wɔn a wɔpirapirae, ebi nsa teteeɛ ne adeade no, na wɔnhu ne nyinaa. Seesei deɛ ntetee aba abɛto yɛn apono so rekyerɛ sɛ, ɛɛ, nea ne nsa teeɛ, nea ne nan teeɛ, nea n'aso teeɛ, ne nyinaa wɔatumi aboa ne nyinaa ano a amammerɛ ne amanneɛ kwan so wɔde rekɔ akɔfa. ACFO Frederick Ohemeng a wɔyɛ Western Regional Fire Service Commander ne NADMO mpanimfoɔ na ɛka bɔɔ mu tuu saa anamɔn na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu sei kyerɛɛ yɛn. Hyɛ fam pɛ company na 22 no nso yɛ maa breakdown no yɛ check na yɛ sɛ pɛpɛɛpɛ wɔn wɔ register wɔ hɔ a ɛɛm kwan so obiara bɛ adwuma a ɔkɔ twerɛ din nti no ɛɛ biribi si atorenkyɛm bi si ɛwɔ baabi saa a workers ɛwɔ na wofa nipa 22 na na ɛwɔ hɔ no a na emu 16 yɛ Ghanafoɔ ɛna emu 6 yɛ Chinafoɔ, China adwumayɛfoɔ a ɛsɛ sɛ wɔn ne wɔn mpanimfoɔ wɔ hɔnom no. Na at least ɛkɔduru ɛm sɛ adekyeeɛ no ne yɛnya sɛ nnipa mmienu awu, ɛyɛ Chinafoɔ no mmienu awu, ɛna ɔbaako nso na ɔsurvive yɛ, ɔno deɛ ɛm sɛ anadwo no na Wɔn yɛ edi wɔn dwumadie nti ɔno na ɛm sɛ na ɔsupervise adwuma no nti ɔno ne workers na ɛwɔ no ɛm sɛ opira kakra na ɛbae nti ɔno nso ɛm sɛ ne ti opira kakra nti ɔno deɛ ɔsurvive yɛ yɛka as sɛ yɛkasa sisi ɛm sɛ China foɔ nipa nsia no deɛ ɔno pɛ na ɔsurvive yɛ. Abusuafoɔ nti wei yɛ ACFO 1 Frederick Ohemeng a ɔyɛ Western Regional Fire Service Commander na Yɛtee ne nka no, yɛgyina wei so na anɔpa yi nsɛm a yɛboaboa ano de bɛsom mo sɛ yɛn anɔpa nnɔnsia kaseɛ no, yɛde mo asia na yɛasɔre ama ade akyɛ bi adwumadie atoa so. Kuku a na ɛkyinkyin mfidie no de maa yɛn, Emmanuel Sego na ɛde yɛn kɔɔ TV no so, Asante Yeboah Benedict ne yɛn sɛmufoɔ panin. Me din de Nana Yaw Boamah Libya Aboga abusuafoɔ anɔpa yi yɛama mo akye. Bir, bir!